pa fa no yonko ene na tua na monya ense hwe na mmom fa obi a wodwene kwachiri obey ha sawe ya ba na nya oba wodwene kwachiri oba wodwene future when you good wife sawe ya bema na wonya oba wodwene daakye a ha e man bi wo ha wodwene mprempre ya sesi a oso beto akom feminan atwitwa na nwumre ya na de abomo nu na kiri wa wone wa ha eyida wodwene daakye ekuna wodwene daakye ha enanka ya free babu na asema make meyi babu na dance enipa mienu pe ene wo wiase ha ye Nyankopon bebu watan nipa mienu pe Sompa 93.1 obadwema ene obakwasea kokenkai Matthew Sempati adununum ho chichemu ba kokosi dumiensa ho ose maya dubi ye wadwen se wo kwaye furusia na ase ose maya adu no na emu ye nkwaseafo na emunum esemo a Bible say na emunum aye madwema emunum aye nkwaseafo eti akyere se ewini pe wo wiase nyina se Nyankopon wo chemienu a obenya nyansafo na madwema na wonya nkwaseafo Sompa 93.1 na wose enkwasiafo no efa won kan ya odi kwesi ayefro no wa fa krisi ensi akiri enkwasiafo no fa wa kan ya wote dase abra no ma akora so enti okwesi ayefro ofa won kan ya wa fa krisi ensi akiri forgetting say bi ayefro no beche ama krisi en wo kan ya ni mu no asa na omunya bi wachira ebeboa so obi nya badwema otuka no a spare tire na mu nyina sem na Bible say madwema ne de Matthew 24 say madwema ne de wo fa won kanea no wo san fa krisisi akire obi a oye badwema no otu banchi a no wadua onimisa daachi bia banchi ne bebo amenanya bie de onya badwema no wotu banchi ya wonua wasa mekosi ama bi na ne yere ne ye ba panyini na okodu nkwa akwara no dage young girl be 24 years na papa na dofuo ashima na nkwada na pam da ho na maamne se me minkodua aduane minkodua banche ne bode ne menkani ma woyire na oba ne bedi anya adwuma afu no da ho saa san fui ge no so di 4 months pepepe wantimi anware na wakoye na papa se me ma dofu da ho na wanye no so de menyi sika nto banche na bode so da eya sam awusuafo obadwemba de osua di biajebie obi o badwema no osua di biajebie na de wanya badwema no so de dibi no wo se da yani akwa bi sia otema was what is money came for spend na ni no money came for spend onya sika oba wi fantini abrante bi kwaje ababosia na be yiri no sabra soja fo na ejeje ababosia ehun sika no che no papa na ni so ye ne kwose pensgo a ka no mu Sompa 93.1 na se simple cho momra metuaka na se yi sika pran no tuaka na omobo akire wi de soja panyine bi sa maranfo teacher sanya o se ya ka want me tuaka sika oje e odi ye dai osobai na sika so ye ndan ye di na odi ai na sa akoroso dua di potua sika watua sika ye saburo yes no where the no use ye no na je sika na oje ya na odi ye antin na am ya bono no awusefo obadwem madwe ne se date edi e na medi 3.1 date se me bo akokora edi e na medi na
Niawanya badwuma de was money came for spend. Ejena sem obadwuma dwen ne yare dem. Obadwuma wodwen ne yare dem. Odwen ne nkokora birim. Nanso niawanya badwuma ne de wodwen da no a Sompa TV, Emma Akituapa.